prophet one, I know any shenanigans near the end, but I think that this issue about Ghana card, anybody who condemns Ghana card, no, said you, Brumanu, said Zumana, said you, why do you know from? Because look, ID identification, that is what has made Europe near Broche. That insurance, Ghana card should not even be a contentious issue. Now, I think the DH in Yasan. Would you want to me? Obi a worker asking me piano, said we know him answer. What in me? Odi from Pachan. Oh, yes, sure. Prophet as is here. Oh, you need pa? Me Pachan prophet. Oh, Bushia. Me Pachan. You have to check. I have penny jean. And then they won't need never bread. And there they won't know one here. Yakan Yam. That's right. Yami Pebian and Jesus. When you meet to meet. Yes, go. Say, men Cassant and the Bushia for Cassant and my papa no be Cassant. Then. Me money yemba. I send ya me pay. Jesus. When you meet to me, yes. Also, Janet Chidi. Yes, sir. Janet Chidi. You call ye and answer for what Ghana in any auntie. I look right. Tis about who you bet Jimmy for. If you want to know what Jimmy Sano Catasa, a history, the one that was him. So Penny Adakwa Yadom Ebenezer and run any Opambour one Prophet Nation at the entrane any duabobi akọ at the amavim lady. Na seni ni papa se ono ebedua bodia any drobia enkadem or no any timidi dua to challenge eba na nyonko sofo se sofo ni modua no so modua na ye hwe ni duabo eka sa sofo hu asem e na meka enu se ba se obo obi dua de a eya na amanfo esuru na numu nsem yie pa na ebusia eye den na avim lady ko kan na odi duabo amane no enumu nchemu e na mede eba beso mo mekai wo se aha eye too much ge se won ya me so subscribe my page na femi adoma no sa no upload bi aba onsa ebetimi aka ebusia se ne nyina ye nim se ye sister film lady ono no osimu enye ne senka oyamonyeni aka beka se oye foot soldier eba journalism ma ono oye foot soldier wo ma wabre yie pa enu nti no entrene bobi se no de yanka entime ne papa ne nyina ne reaction bi a ode kokoma ye ewo ni program jaso so enam se ye mampinda da former president John Dramani Mahama Kumasi ekokohia asofo no eho na Opambour asem bi a ode kotu dwa ede fa Ghana card ho woko kan vim lady ede emu enchemu anasa reactions eba ya wo kire se obi a enemremu ode Ghana card ebe ya politics ana ode Ghana card ebe ya asem bi aka no na sa ni pakro no sebio na adwene no ewo fom kakra eno ne nsem a vim lady kan ya Opambour antina se a ode duabo amane no ebusia ka no ho yanko tie se na vim lady ede enchemu ne reactions no ebai. Prophet one, I know any shenanigans near the end, but I think that this issue about Ghana card, anybody who condemns Ghana card, no, said you, Brumanu, said Zumana, so said you, why do you know from? Because look, ID identification, that is what has made Europe near Broche. The insurance, Ghana card should not even be a contentious issue. Ghana card should not be a contentious issue. Broche no be a con in Dubai, hey, who do be a ID card? There should not be. This is the bogus issue. This is idea Ghana Fosika NDC Fosika woman, the Fosika woman, not line the form to floating Obiaska woman, Ghana card. It has come to stay. Let it be there. Let it be there. What I said, it has come to stay. Let it be there. Ghana card should not be an issue. So let's focus on the actual issue, which is economy, unemployment. Those are the issues about Ghana according. En sebusia sanche mu na sister ede baaye na eno na prophet one anye ne de na ono so edi duabo awosap vim lady. Enkura mom na ewu sa sei. Edi wo ha no no mini wusu abere enkura so. Osofo Nyankopodifo. Ade bi asama. Odifo wadawroma ababa wa akọ. Wo ye adwuma wo one of the FM station TV station. Pacho me fa di no nto nchen. Na prophet na se ye call kenu ye se ye enura. Enura de yi. Enura ya prophet. Awurade na mo so hye wo ma ye nyina ni mo nyamma e bi ka Ghana ma nyina. Na se eno na de bebie. Prophet to de asem bi tu dwa se ye wura bawomia se obi o kura Ghana card bi oba ne penso no obenya ka na o sa de tu ye se enya na kurenti mo obi amfa no ho nto so. Yes sir. Na baba ba ko ana prophet obo wa no asem owie ye na fa atem ne ye di akire nya asem koto. Odi ho atem me. Obi a wo kasa asem we bia no se bi ne onim nyansa. One me. Odi fom pacha. Oh yes sure. Prophet that is here. Oh ye nipa me pacha prophet. Oh abusia me pacha. Ye bantu nche. Aya penidin.
ɛne deɛ ɛde wo no nyinaa ne fa brɛ no ɛda ɛde wo no nkwa ne hia me yɛaka nya ho hia me That's right. yɛmepɛ biara na mɛyɛ no Jesus. onyame tumi nti Yes, God. sɛ menkasa ntia n'abusuafoɔ kasa ntia no ma ne papa no ɔno bɛkasa ntia me then mɛma ne yɛ mmra ayɛ sɛnea memepɛ Jesus. onyame tumi mu Yes. ɔsɔfo gya n'akyi di Yes, sir. gya n'akyi di yɛkɔɔ yɛ anyansafoɔ wɔ Ghana nyinaa ani agye And okay. nti sɛ baako yɛ bagyimifoɔ obi wɔ no wɔ gyimi saa na wɔkasa saa ɛyɛ history ɛwɔ n'abusua mu awɔ nto aso mu gyimi Yes. gya kyerɛ die na sɛ wone sɛne mesi tiɛ dada ɛnome ne hyɛ aseɛ sɛ ɛbaa ɛnome no onyankopɔn nome ne hyɛ aseɛ sɛ medome na Wabra wuni di na tamo. hebrew nkatare ba deɛ baabi a mɛgyina mede bɛfa no baabi a mede bɛgyina mede bɛfa no bɛrima korɔ ɔbɛwa no bɛnya asɛm That's right. bɛrima korɔ nwa no obi di ne bɛrima wura na sisɛ kim ɔbɛfa no mini bi akɔ odi agorɔ nome a mede bɛba no ɛfiri nnɛ saa mene kɔpem kwasi ada wote biribi bi ofiri na no bɔbɔ ne nyinaa no yɛbɛbɔ ne nyinaa wɔ ha na mɛgyina so awie n'abrabɔ kodoo Jesus. na deɛ yɛ meda ne sɛ menkasa ma ama obi adi No correct. na sɛ ɔno ɔtumi abɔ obi din sɛ nnipa ne nkadeɛ na ɛna nnipa no ka Yes. ne wura pɛ sɛ ha yɛ tv station radio station paa ne wura pɛ sɛ record so ha kaa ɛnam kaa koraa mɔde announcement no ebi koraa sa na bebree ka I can wom. Yes. Koko bi ombe twa mo kan the same. announcement nam kɔkɔbe koraa no ɔmo yɛ anyinam hɔ nyina ɔmo yɛ Omo kan. asɔre down hɔ koraa mo de kaa no bɛsi hɔ ɛyɛ sa announcement Yes, no announcement. wadwe yɛ adwuma Yes. obi ntimi mfa biribi amina bi saa no ɔmo kaa sɛ kaa the friends asɔfo obetua asɔfo ka Me pacha. ɛnam sɛ nyeye ɛma so ntimi tua Yes, sir. Ahaya na problem. sɔfo aya ɛna da sɛm bi anya adwuma hwɛ abasi abɛsi yɛ to abanya yɛnka ne yɛbɛtumi ayɛ ne yɛba yɛayɛ ma yɛnka ne yɛntimi nyɛ bi sɛ ɛba yɛntimi nyɛ Yentumi. Eno kure. yɛde saa deɛ ne nsansɛm na dada Ghanafoɔ akyɛ yɛde saa deɛ ne nsansɛm na dada Ghanafoɔ akyɛ Yes. one district one factory hindri na bi wɔ Odi fo ebi ni baby ampa. one district one factory na bi wɔ fan Ebi ni baby a prophet. sɛ one district one dam asɛ deɛ bɛ ɛyɛ sɛ nnɛte One district, one dam. Prophet. One district, one factory. A prophet. Ebi ni baby a. one district one dam Yes, sir. one village one dam Ebi yen si baby a. one village one dam One dam. village ahodoɔ a wɔ Ghana ha woyɛ dɛn na wɔayɛ one dam ama village yi na Entumi kura anya adwuma prophet. one ɛno nso ayɛ adwuma one factory no ayɛ adwuma Anya adwuma difo. so ate ase and $1 million for each constituency That's right. aba Entumi am a prophet. constituency bi anya na wɔn adi anaasɛ sɛn edi saa nneɛma no yɛ hia biam Yes. deɛ wɔba abɛtumi ayɛ na kam yɛ hunu ɛne na pɛ sɛ Ghana bɔ so te yɛkasa nkyerɛ bɛnyansafo yɛnka nkyerɛ bɛnkyɛmifoɔ eti mekae no manka nkyerɛ obi a bɔnkyɛmi Yes. meka kyerɛ wɔ bi a wɔnim nyansa Sir. nonsense Including First the of all- Yes, sir, prophet. efiri samuel kɔbu nsɛ bɛtɔ bebree bɛkɔ nomi mu Jesus. bebree abrabɔ bɛkɔ nomi ne mu suom Yes. na deɛ wɔnhwɛ bɛkaw ne n'abusua santen nyinaa Yes, God. hwɛ a wɔte aburokyerɛ a mɛkyerɛ ne sɛ aburokyerɛ no wɔteɛ no That's right. mena te sɛ ne obi akɔ sukuu foforɔ That's right. ɛwɔ mimi nsɛm sɛ ɔte aburokyerɛ na ɔkasa a mɛkyerɛ ne sɛ aburokyerɛ no mɛtumi akɔ aburokyerɛ atena aburokyerɛ atena aburokyerɛ Yes. atena aburokyerɛ akɔ baabi ɔno ne nansi hɔ da No correct. Pa. abrami nkwa yɛ adwuma da lasula na madidi o Dabi. hallelujah Nkoti bro ni betu ansa no. sibiri ikatɔndɔri alabasaya ɛni sɔfo Ifo. to na sami to twɛn because wohyɛ mabu ɛnumi na wowu ni me Na me baba na te ase. wonim sɛ nansia ne ɛma bi a mogye atu wɔn ne Ɛnokorɛ. ade ebi akɔ awadeɛ 12 years abo ɔba Yes. ɛnɛ kura gɛ baako ba Ɛbɛ sɔre pa fie kyɛw. 3.5 years wɔ brɛ Yes. sɔfo wonim me No correct. gya ne life man Jesus. ɛtoa so bie di a mama sɔnte That's right. na mehu sɛ na obi apagya card bi a na wɔka Only nsɛm for wɔ you about me and Pacho. saa wɔ Asɛm na prophet ko kan o ken university no. The same thing online is here na ye koya prophet asɛm ne da ho. Asɛm na wo kan ne pɛpɛpɛ da ho a kyerɛ sɛ wɔn. ɛsɛ ɔmo de yɛ announcement kora wɔka mu Me Pacho. ɔmo de yɛ announcement wɔka mu Yes, sir, prophet. ti Ghanafoɔ yɛbie full light to us sɛ nnipa Bebree, prophet. nnipa bebree Na sɔfo wo kan no woka so obi nsa do video kora sɛ sɛ wobɛsa do video nsɛsi a No correct.
Look at prophet. So what I say? Ghanaians will use Ghana card to buy cards on credit soon. That's right. Also, I'm going to come from you. Oh, Jesus. Praise God. Hallelujah. So for Odivo. that's That's right. you pen that you pen Ghana mamu pa And no no prophet. mamu pa Mamu pa ni everywhere. you make yes go so many adwuma ye Yes. so for me gina hai so ni se ni sit Papa prophet. the year mama so oba onyame na de ne ba no kwa na ba onyame na de ne ba na so oba na onyame so onye se na wanya so beti ni ebesi ya Ewura wonu kwa yan fa no nche. say yenya de yewura mama Yes. special man ni sia Si akunya 7th January. That's right. Na ye wie na mi ba fie. Jesus. Na mi tena fie jima da kwamna da mu. Na fie ma bon pai. Na ma wie. Yes, go. Na fie ya ma ye wura be 6 months. On va turu niama. Ana afekura. O de ya ma na fe. Afe. Yes. No fanye. Yes, sir. So what you say? Pacha. Enti ye wie na mi tena kwamna se kim. Mo mi wie a. Na ma mo abeya announcement. Opambour so oni ye wura mama ye den. Ewie. Afe ye kan de obey. Jesus. Ye be de obey. That's the end. So what you say? Pa prophet. And he said, the old Damia comes from Wanya. I feel Ghana for Beus and City. Yes. It is so. Who say mu ni Opambour? Obi a control how. Debi. And you will be sick continue at how. Debi. What Baba will cast out rough son? What could baby what is so Opambour and Baba Bob's here? What cast out rough son? So, remember some question. That's right. Yenyan life man. A few questions. A twice could do question. Yes, sir. Ye general question. I make casino. Jesus. Na ma hwɛ stop because odobeka sɛ ma mɛsa dane no me no ebi sa ma sa ma nipa korɔ me de bɛto ɔne ne yere sɔfo baabi awurade no mɛdu this time no me na ma ne m'ani agye me nsuro Debi. ebi sɛ onyame a ɔte me mu no Osusi ni do obi ase. in the name of Jesus Christ Prophet wo ka se wan ka se nti obi a. me bɔ obi Obi din kura din prophet. wo de yɛntie audio no Yes, sir. yɛntie audio no Me pacha. so what you say Me pacha prophet. am sɛ ababɔ ne so ohia da nim me Odifo ni nyansa. wɔhyɛ da nim me We jimi fo ba pa. onyame te ase Onim nyansa kura. Jesus Christ Na Opambour kasa se wan ka se nti obi a. O tufu se da bi obi amfa n'ani nto sa de no so. Na Ghana card wuntumi fa nkɔgye card bi ama ne me nyi. bɔ obi din so obi na Wa obi sɛ adi prophet. me bɔ obi din Me pacha wa mo obi. enti ma mo obi din na wa hu sie ne obi ne se nipa no on kan ka be di ama no Yes, nurse waka no no. waka Tidia na wo se jibi fo ba. O ba fo wo di nkwasi asem ti se TV station, se FM station. Edidi so wo panyina tam sa. What do you mean? so wa buru chire so wa fine we don't care so what you say so oba e na adwuma e wo man yi mu a konkotra Onkotina buru chire. o ka so obi pani so ka to obi ma so Share prophet. na awo ba sofo ama fo bre no Sorry ahoma che. obi on ma do obeda kra no ode Eden. do obeda sofo ano ode Nokre. onye baby kra no wada Nokre. onye baby pose na so wada ma de achi ebi tre down sa na de achi ababo ba kwa na so ko Saudi Arabia na de incrobe Jordan sofo in some e ko so ho Bra wo bre. sofo jai bra wo bre ni ma me ba kan se wo su ne picture wo su wo so di for me ba ne ko se no teme ko de wa ni Oh. picture odi asen ni ni na wo se adwuma wo ye ne day no abo kan ma kwa ntimi nye Debi. se kan ma kwa ne nam afuru mu ponko kwa so fo ntimi nye Oh. Ensu nipa na yi. ensu oba besia wo so Nokre prophet. Obeye. Obi man so. Make us say kwasi ade se ye bi na wodi wo obi man so. Na wodi opanimu ono na bɔ ne bra. Ono no wo ma. Jesus. Any 7 kura bebere wa Also- se ɔhwe wo no. One mom na ade na ni bɛfo. Unim nyansa. na wo baby a so chief baby a me ba so be ne tibi aduru wo kra wo yanko ne me bai Awurade. wo yanko ne me bai Wo papa na nim asa adwen no fa na nim koyɛ fam. Enye papa Opambour. Chimi fo ba. Wo papa na nim asa kaka aku no. Jai. One mom na didi na. so jai Odifo asɛm a ɛyɛ me ya ne sɛ yɛwura bɔ omiya ɔka asɛm no. Yeah. Na ba omiya kasa nso ankasa nti obi a. Yeah. Ana mpatwɔ sɛ opanyini nso kasa no. Wɔde du obi atem. Ade na wɔba su kɔ no ma sɛ ɔte aburokyiro sɛ ɔte hwin fa wo. Wo kasa ti ayɛ. Wo papa na nim asa kaka aku no na kɔdi na atem. oh so jai Odifo ade asɛm wo dan ɛyɛ. Ɛni kwa sɛ ɔba obi ɔne kasa so sa. wo de me si jano jano hetie aseme bai ewiase nyina te
No credit. What if I come baby? Obi hanso boy abaso. And yes, I'm put to a prophet. Inti jana chiri di. Ah, so what you say? Yes, sir. You rabo me. Wako get ni fieda. Mpacho de prophet. Wako ni fieda. Mpacho de. Odi for wako daddy. Miss wako get ni fieda. Mpacho de prophet. Ni papa odi ne baby as you rabo me akodi fi akwacha. Mpacho de bidifo. Emma baby. Ba wo mi ayere akodi fieda. Mpacho de. Me gina ba wo mi ayere ba mi fie. No credit. Be you rabo me anankasa so aba mi fie. No credit prophet. Me ana do omo buy. Yes, afede baby. So what you say? No credit prophet. So what did you make that? Pa difo. Na me yani packet one come out me. Ah. Me obi a me hu yan come out me. Who here nti na wo ni munyam nti prophet. Me nim ba bia wote. Me nim bia yewura ba omi ate. No credit. Ana me nim ba bia na herete. Ba omo de omo nim ba bia. Se me hu hia. Yes. Ya wunyame tumi kura me kasa. Jesus. Tumi ye den. Wunyame tumi di akire. Yes. It was so much hwehwe me. No credit. Enze busia ensemi ena mede abebeso mu nti sei ena ye koyehwe sene Opambour akan ebe sister bimledi bibi obekwa akopa na chawo ana asesen ena bifui ebekwa akosi ma ye hu comment e wo video yi ase afi eye too much gh ena we niku so a ohwe subscribe ma page we na mi adoma no sa no upload bi aba onsa ebetimi aka all the social media handles okowa eye too much gh e ya like na share wo ho so e fama me makra